abusuafo enra ye di case bi ye nua ba Portia ya anase akuye chan ehura gina ba kunafo apam no agi adampon kono ene ne ma ache na de di kan ye kuye Portia yi enyo no de asem no bre yi ne baba yo aketwa etu hwa na sister yi do no wa na adwen se em se dan wo mfa ti ne ba abayiwa 17 years no de asem ne ba na yeso onko frɛ ne maame mra ti ne maame ne de em so na adwen se jama kedan wo mpe maame fabotre ne betranse na oba ne transfer mu san asem ade kure kan no abaya eti say na mi nshira wate wona aye pani eye den na wode asem no ebaaye cause wo maame de em se no why na adwen se gold na ehye ne sinti no waye yi a chese wanya ne ho tinya de asem no kode beba eye den na wona wode asem no baaye maame da say we de me last time me call senka ye be ko school montino me call ye dan like me dan na yo hon dan ka ye bia ma han na metim dia ko school me call ye me na say me ni dan bia ho intino me call me ne ma me baby aye pe bia ye mfa ho tim me ka kire ma me say ni say na akrecha no aka ana o say me de me nya abotre sa na ma me ka kire me tim de na me nim de ntia o ka say bia na wa ka say bia kire na unim de kire na o ka kire me say me papa upon aka kire say dan no oni ne o ma me edi nkomo na o si obema ye dabe etu upon one what if you obi dabe on ti obi enti o se wa ba ne edi nkomo enti ya twen sa ma ko school me so mi sore bia o ha ye je practicals fee ti na ma friend say bia ye nya say enso mi papa ne be ka hye me na no so say ai muni da bia enti no o ka sa no na me ka che ma se ne emfa ko be bi onso ya o se mi nya obote na o hwe o menim kakra me so ma hwe sa me so school no so me ya ma di se mi jai sisi ujina say SS2 we home cons visual ana me ka chere nti me ka chere no fa na age ma me na me ba me ka we dey na border me ye border ewe Adventist e no fa he so me run about ana me buy na me ka chere mo na mo se ne me nya abotre nti mo ga se me be frɛ ma me mbra na ma me ko mpe so we ba enye nyame ya me de asem we ka me pam na ma ne de case akọ na ma me ne pese obeba bi on a reason ti wonu wonu ma de crowd ya onko hey madam your frozen your friend Estela betra madam go dura betra say me dear sister me say me si form o so ora no wase no wo do ni too much tu de dan na che na me yin nsem film na kone nam na so a wo ma wire na hihye e de enti na wo pesa wo de asem wo ba ne sem mra kra wo pesa wo de beba no man pa cho ne se na me besem de baba asem no medical aka de atom for say me de ne ko radio station bia onsi wo agi se court ntina wo ti wo pesca de be court wo pa cho de bi enti wo ka sa no ana mba ne ka se na se wunya nya court ska no obe ne de na me se ondo nya abotre na opon na be ka che me se ono ma me mo kasa ibehia enti me hwe sa mle nanim ti ma hwe mle ne nso anima o me ka hwe enso sa su be so ka chere na stela wo so onya se o ka sa da na nipa ne be kan ne nanwumle na me ba ne so kan na me se asem se na o de ba enti me kwada na mo frame na me wo kurom to mo frame so mo yin kurom ni ofun ase kokoben ana me ka se mo kurom ti na me ya adoma na e fiada na me ya adoma Monday no me ne beba ena wase no so firi kuro be so ondo fi bu kanchiwa ena dan so si bu kanchiwa nene mo ba ko enu mo ba ko en ma me no matene nka me de me ko en de me antene nka ba na etiefo na etie no ena ebo mama ne se ma me no kwata ma ye fe na wo mfa no
obetwam ama ɔka sɛ hwɛ ma asɛm no na ɔmo group na ɔmo na ɔkɔ na ebusua fie hɔ ɔno ankasa de me mani hu na ɔmɛka ahwe nso so yo adwuma yi a yɛyɛ na abrampa ɛyɛ adom o ɛyɛ grace bi na nyame hyɛ dade too so for saa adwuma wei sɛ boa nipa ɛno nti na yɛmu bi no yɛyɛ itumi yɛ sika de kyɛm because yɛde ɛho adom nti sɛ woyi sika no kora kyɛ a ɛnhaw ɛno assistant program a yɛyɛ yɛansere sika yɛnsere obiara sika me di yɛ mo kora mentae nkenkan messages ahomakye ma ɛho deɛ kaa me na mekɔɔ me di yɛ mu wɔ messenger na brantie bi asɛnde me message from America ɔsi ma me mo ne din na ɛno a wohwɛ show no na yɛ maame yɛ asɛm atɔ n'akoma so to ɔpɛ sɛ ɔbrɛ ne sika eti mema ne number bi na mema ne number ampani na brɛ asɛnde 11,000 110 million ɔsi mommy emomi din na fama no sister yɛfa bi yɛde bi kɔma lawyer ayi o savja mfie o ne akɔsɛfo maame no eti sɛ wohwɛ na sɛ wompɛ sɛ adeɛ no wobɛtwe manso a ɛne gyisika ne na fa kɔyɛ w'adwuma ma mpakyɛw di nti ana me ba ne ka na me manyina Ghana me sɛ bibia yɛ sika ɛna woni de obɛta wɔkyi a kwan bɛ na abɛfa so a obɛtwe manso ɛno nti na ɔka na me te onya abotre enti sika ne ni ya nkɔsrɛ obi asika o enso yɛ ba me di yɛ mu wahu ɛyɛ adom ɛna onyame de to so sɛ yɛ adwuma na ɔde ho mmoa ne ba effortlessly eni enti wada wodoma Abraham para bɛ na mbɛkɔlɔ yɛ asafo jamfio ɔkyena holiday ya oba nti adɔfoɔ yɛ srɛ mo mommoa yɛn na ɔbɛ kunafoɔ yi yɛntumi mfa lɔya ma no na ɔnyene dan na obiara frɛ no adi adanseɛ sɛ sister yi ɔne ne ku na sii dan no ne maame wo ne baako pɛ ɔne nua ne wɔfa no odi n'akyi ne wɔfa ne so awu ɛna n'ase no wɔn watɔn ne ku dan aborosa ya gye sika na bɔ n'asɛm ɛna wapam wɔ bɛɛ kunafoɔ yɛ firifie ɛne ne ma ɛna ɔno ne ne ma akyɛ 9 bedroom so nafa Ghana mmra sɛbi saa nkwasi asɛm wei ɛnsoso so nanso agye sɛ mmra no yɛ adwuma eti obi a ɔpɛ sɛ ɔboa yɛ nua bɛn mommoa yɛn te sɛ deɛ lanso baabi ani lanso nkura nyanka yi moboa yɛ me yɛgye nkura agyapadeɛ nyinaa ma a wɔm no mommoa yɛn ne ɔba apɔhyia nso yɛnyɛ ne deɛ ma no maame dabra n'ase na to nkra so obiara ɔbɛte w'asɛm yi ɛɛtɔ n'akoma so ɔmmoa meda ase mama me papa na me wɔfa me bibia minnim wa ma asɛm atɔ w'akoma so nyankopɔn nhyira wɔ baabi a wɔ biara ɔntɔ nhyira so wɔ adwuma so sɛ wadwene ɔbaa kunani ho Awurade wɔnhyɛ w'anan mu paa wɔ baabi a woyi ne bia ɛtiefo a mutie mu nyinaa Portia ana meka sɛ ana mede to mo nim adɔfo anim de mu nyinaa mu nim bla ma bla nyama betena afidie so na meka enti de ɔwɔ ɔpepa ne mmoa bia ɔmmoa me nam ne sɛ onyankopɔn ɛbɛhyɛ n'anan mu amen yo Estela nso kɔ transe na dada nase na to craft obia ɔmmoa mo na masɛm no ayɛ ya mo yɛ nkola asɛn tu wona hapani de odi wachi nso yoba da bi oyɛ bɛma yo ka sɛ na akora na ade asɛm no ba court na wonni die ne sene nti office wa yi daddy baby a wo bia nyame hyɛ wa na mu baby a wo yɛ sika ne free bia nyame hyɛ wa na mu na ni pakra obia a wo mmoa bia office ɛtɔ na akoma so nti ɔbɛbɔ ayɛ no enso no yɛ nyame hyira no yɛ dase why yo mo ntwɛn me kakra bi why
ntwe me kakra bi me ba sena infamana yento adwumadi so yo pacho odofo a obo ame mensa aka sika no Nyankopɔn wo nhyira wo de obia adom nti amen amen na pasole ya ne ko pasole ko na baba wase ya wo so de wo nkwa sole de ohu onwanwa ana wo ani na wo de no sabi huhu mu no o ma sabi e o mu jimi ne soma soma ho no wo power to me all because I am nwanwa ene fa ko meja akwai why eti abrampa woni ne communicate na o china no fe lawyer say lawyer wa asole ye Jessica no woko shanu akwaja ne trotro mo na wo so dia ne de mu odene pa monyi kwato ni mobile money so ma no Kevin ane ne kwada fato ni momo so etua ne nsa no se obo ne aba no oba akwaja to kam Kevin ane ne kwada jitu ni momo so